Yonko. Okay. Go. Kasa. Sisi ya Akankyea ena yeye. Akankyea nso ye di kokko. Ena ye head up puto. Puto nso be yi na ba no afiri. No o yi na ba no firi mu wi a. Afi na wo de egu adurum. Na wasi no apɛ konkontesam. Na de egum. So konkontesam so wa anya bia utimi di ebro infansa kolisam etim de ye mane ye kama na ebeye nso a e de habai na kikire kan etiti no habai a na de kikire titiru na ka ye ahonomo nso nda ahonomo no ayira awo yepum nyi bi nti timi de body habai eye nti sa body habai na titiru aye duro kesi aye na nanu no anu bi say aye so bi pra ade ho bi kwa na se obenya duodi ata so kwa na habai eye body habai wa nye bi afa nto so a aso bi eni so se no nso ankasa no ahodini wum body habai obetutu se de otichi a entity na odudu wi afi na wati ayi no eduane no agu habai no so odi gu habai no so a na yese wachichi ochichi nso ahwese emu bemia na insuo no anko ginam na wa wie no ebebin a ansa na be hu se bebin no odi onsa ebosu se ya ebeji tum na hu se saa ayi no adem a abere kama no ayi e de si ho yi di si ho na dua se akwala opanimu obi etimi di bi wudi nso a enam ahabai no a ode yikire ye no tumi ne wo ahabai a Nyankopɔn edi ma onipa dasene no esa ya le bebribi nti eyi no benane afra body ahabai no ama yale bia no a o se esa no enam body ahabai no timi sa yale bia nti aduane a o se eni esa koye achi esa akofa ede ba na nkwala no a wonchiri ma no ye mpanifo anyina du se ni e kire won na daachi won nso ahu no mo nso dia abobra ama asetran no ayeyi ama ye Ghana ha nti no ho aduane se ya mguso a meye no Akankyea mguso a me kire eyi no nso ade ye na di mako jeni ene nkate ni atwi utwi wi a ansa na de be fra also hu testing hu se enche na ade atomo no ne kokoro ne ma ne nyina afa kama na wi nso a eheda de nsuo esija so e ma no hura ndi ayi kire wi no ne ade agum udi gum mu a na yese ahu afa so eno kora tumi bua ama enam se ahuro mshit ni kanu entimi nsane ewu se udi gumu wi na ebu aso a bese meat bese ebianan na menfa se meat ebianan na bre no yi wa de nti eno ani guso a ye Maame Sankofa was sitting at Tempo, no Munia ba Maame Asieduwaa Adepa, ye bodewuru ama ye tete ya Tempono, ama enchirima etimi ehunu, na sesia de kamia ye se yanhwe ya, nneoma pa wo ba de Nyankopɔn twawia mpɔ de ma ye no, ya to ape, ama yakofa de ni ho aba, no ne ye yare ne ye man ne ye koda ne. Ahwefo Nyankopɔn hyira mu nyinara na anopa yi, ye kaka ye ho kakra last week. Ye benwa eto ye ne maami soja go soja kam ye hunu eto so mfaso
ye hunu ni ye totimi ye doctor ma ye hunu se nneoma hodo a anase ingredient anase recipe na ye de ye to no ye ka bo na chese kuta nnuane no ahodo ni nyina nene enso eye ne ya san beto aso na ye beto aso de ane ye ka bode ho mfaso ye nwie ti bode efiri ni tirinwi ne soro besi ni fom ni nyinara se ye nto ba kokora ntwe obi kura fra me ka chem se mame na bode ne ye se efe bi bode efunu eno kura no wonnua na wo yi fi ni firi ma ye sa de mia enkuda ye tena bode so wa abra wo bi moje tu no wo ba wa wo na so bo kwa wo so moje tu wotimi tena ye twa bode ha ma le tena so e ma moje ni twa na nyankopon wanya bibifo de di ene ye ba beto aso dia na chese me ne eja mafo eja wa ho tetni de se kofi koto eke kofi koto me pa chama mo revi kofi koto ne ho kanfo ani soja go soja kama me na wo twi to wo kudo mu no ne ho kani anasa ne ho kanfo sasa ne kan eni ne na ye nhwe na de wo honi last week ne ye kaya beduru sese ye san wo bode aduane ba ko bi empanimfo fe ne se ehurugya eno enie ehurugya ne se ne tie busuafo ehurugya ne se ne tie na eye bode na ye dwa wodwa wi na wo de ato gem na chese gya na hyehye ho saa wo wi a de wo benya free mu no busuafo se ne tie ehurugya enti de esi ha yi so ya Akankyea na emom ye fa na makoma so won se de ehurugya ne sitie enti me ko eja ho eja mafu ene no aduane na wa kyerkyere yi ho eja mafu ehurugya ne nie na boye nkyeremu a ehurugya ne se na esitie ekwa be na afa so a wo ye ehurugya no yo ehurugya no beto ye nananum panifo na ya ye be ko skuar papa na de egu gem amai nti de gu gem a na de gu suo mu na ho na aworo de ayi ne atwi mako ne de adi ansa na amaye bag so akọ school ese ja ye moko nso ni wo meko nso ni ne de abom no adi na okọ na de ma ahurugya no amfaso ewo mu no faso wa ahurugya no mu ne se okay sa bode no amesan emaso na ye hwe bode no abatuntum bi wom sa tuntum no ahodin ro kese ene wo mu na ahodin ro kese wo mu no de nananum fa ho adwene ye nse sa na tie de a ebe ye ahurugya no ama ye ne se sa abano ukaso di si jaso anu a onu na bayi no na ba black na shemu no so ukaso di si jaso anu a obenu anu nsuo mfa mu a ayiro na ba no ntimi mbomfa aduane no manya ahodin no bi emfiri mu papa kese e de se ahurugya no ahurugya de odi atugim ensuo nim enti entutuo no a ewo bode no mu no ehurufa na ba no na freduane no ese abatuntum ni ben nane afra bode no wa de agugye no ade agugye mu no okay enti ebasa no a ahodi no afra aduane na nkasa enti ahodi no afra aduane no nkasa no wo itu gem na horo ho a na yi enukura tuntum na yi afiri ho na dane aduane no kyerese nam se nsuo no ka enye man papa ni nti eno na echese we ni de meti ase ya wan fan si jaso anoa na ka mpese o de agu nsuo we de wudwa wie ya na de agu je manimu ese jana hye jana hye ho a sheet no bebo afra na ba no afra duane nti we na ho de duro no kra ye sonko esen je ya no ano nti we hwan ne timi dibi ana obi etimi dibi e mani ye etimi dibi e mani yo eja wadi mfie sei pacho me di mfie aduoso 70 years pacho nyankopon shira opa nti yansan hwe ye hunu se ba ko bi so wo hanom a wa kyekere na me pacho we ni se fe ne sei pacho e fe na Akankyea eja woni maduane no apa o ebushia for me sane Akankyea no na ye hwe se di city nti eja bra me sane so ye hwe se di usi Akankyea ne de na eye pacho Akankyea na ye
koko body yi kroye ya ebe faso maye no eheda shema ne bre nti abre no aye bete no ese wadwa na ba no wo ahoden kase body aba ne de ke wa ahoden kwa se ke efiri mu na emum no Akankyea aduane bi a se wo ya emoamoa wansan tutuni ade edihemu a obi na adwene ye ne se ebi a aboa bi na akokutumi enu nti ehede yi na ba no efiri mu a ne de agu waduro na yesi yewo ko na wayi na ba no wo nam se eturo ni nti no gise ode eyiro konkonte sam agije no ese udi gumu nyina na wusi wasi amna afie wiye no afie na wape omeku ijeni na onkate kakra enye no na enye tete yenye tete atempo ya ye kenye ni no atwi utwi no aduro mu utwi no ayinu a eta unyeta no nanya yenya yankasa poto yiwe na atwi a afie na wotiti wotiti eyinu aduane no edi agu mekonu mu no apoto amana fra nti upoto amane fra bia afena obetiti eyinu no apɛ enwo no achi wonwo nso etwegi ne di achi na di agumu akafra afena opɛ body ahabai no kare tete no kra de na awonomo ne di okay ne awonomo ni na so enuane no wo sa anti ahabar we no kra na wo de akyekere no eno so san ya duro kase obetimi abo yade ba ko atimi sa na se emwa ebisu ha wo ba cho emwa afiri mu ni se obro obi kra mpo oyare na bibia ho no wo de edita so a sa we no ahabai no na re to so akyekere nti body ahabai no ahoɔden no watoto di body ahabai no ahoɔden no ko boa aduro no ama yaresa eba de eye wonim sa mia kasa ye waduro bi ewo ho a nsembu na so na mbu a e de kire so na de kira sa ahabai we na ado bu na de atoso akyeche na body na ahabai no na yi na fra enti tamu a bedi na nsa na no a obesane no osane a body ahabai pampa no na abete na mse ya de no mu nti no enti we no odi ye ewie na se odi chichira udi a adua ahabai no ahoɔden no ewura sa aduane no body na ba no so ahoɔden no je ne wom moko wom enwu wom ana nkonkonte nso wom na kyese abusuafo madawoma sankofa na ye bɔ ho dawuru no ɛwɔ sɛ wo bɛka me ho na ye bɔ ne ye na mesra wo so ukodi we ya wakoma bi bɛyɛ ya ya do bɛto aduro so yɛse ma waduane enye waduane nya waduro na waduro nya waduane eni de wuni ne nkɔtɔ aduro so na aduro na ama wonkwa abɔ ejama fumfie adioso 70 years aduane a wayeni yeni ankase aduane aka na ne nananom ede ma yedi ye nya ahode sanse enuane nura hodo mu no abusua anya ketua enti sankofa wate na tete atempo no nya ene papa eja che enti we no wobetimi de moko asa atoso e dia na se moko wo mu da dente ne de ho hia so betwa de moko aka ho we die ye di meko ne niema no nyina afra and the bia no ya also hu se niema no atirim se nya dia betum di bibia sa aka ho bi yan hwe eja we wan mo ne ho amo na yema wo se de na me bisa friend say abodi atoto akola di bi panyini di bi obi a yema obi a na yo we dia utimi ma obi a akola asabi watena se a wawe a utimi ma ne bidi na nne maba we ye wada dia de wakeka bo mo ye betimi aye enti saa di we mama ne ye esrem mama ne asem hia na mpanimfo no ye nkyire ma no na ye hu se
we say akola kitwa odi ekwa ne yam a